kɛseɛ mu. Evans Nkum bɔɔla kɛseɛ mu. Abusuafoɔ, join yɛn live ɛwɔ Facebook, Akoma 87.9 FM. Yɛma videos of egya a bɔɔla kɛseɛ mu ɛtɔɔ hɔ asat na anɔpɛ. Watch the situation. William Evans Nkum ɔnam kwan so a ɔreba, na mmom bɔɔla kɛseɛ mu ɛyɛ ne zone. William Evans Nkum. Sir. Pawuli. Sir John. Na te sɛn? Sir John, ɛnyɛ. Ɛnyɛ ɔn ah. Ɛbi ɛnyɛ. Ɛ bɔɔla kɛseɛ mu no, boa yɛ tiefoɔ kakra. Sir John, sɛ bɔɔla kɛseɛ mu yɛ wɔ me. Ɛhɔ na abɔbɔ no. Ɛhɔ na mefom ahyɛ. Ɛhɔ ɛna mebɔ bɔ a mehyɛ 125 goals in one year. 125 goals in one year? 125 goals in one year. Ɛyɛ sɛ ɔne mmaa na na ɛbɔ bɔ wɔ hɔ? Oh, bɔɔla kɛseɛ mu. Mmaa na na ɔmo bɔ wɔ hɔ? Oh, woka bɔɔla kɛseɛ mu a, atitire, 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 Nana Ama Brown ofiri bɔɔla kɛseɛ mu, Despite ofiri bɔɔla kɛseɛ mu, Ɛgya Koo ofiri bɔɔla kɛseɛ mu, Akorɔbɛto ofiri bɔɔla kɛseɛ mu. Nnipa atitire, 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 atitire a wobɛtumi abɔ ɔmo din wɔ ɛyɛ Asantemantam anaa Ghana ha deɛ, dodoɔ no afiri bɔɔla kɛseɛ mu. Ɛna William Evans Nkum ɛnso firi bɔɔla kɛseɛ mu. Firi bɔɔla kɛseɛ mu, kwada so bɔɔla kɛseɛ mu. Sir John, na quick one, ɛnura na yɛ ase fam nso wobɛkae a Ɛgya nie. Bɛɛ ase fam, ase fam, Sir John, ase fam, awerɛhosɛm papapapapapapapa. Sir John, brekyire abɔ, brekyire abɔ. Sir John, brekyire abɔ, brekyire abɔ, because n sɛ, Sir John, sɛ wokɔ baabi te sɛ Liberia, Monrovia, economy no nyinaa gyina ɔmo port. Sɛ woba Kwadaso, Kwadaso a, economy no, the Kwadaso economy no, ɛfa kɛseɛ no agyina bɔɔla kɛseɛ mu. Ɛti sɛ bɔɔla kɛseɛ mu ahyia na ɛka bɔɔla kɛseɛ mu a, Sir John, na ɛnyɛ easy. Debidebidebidebidebide, adan? Sir John, obi nim, obi nim. Sir John, obi nim. Eyi. Nim, Sir John, obi nim, obi nim o. Bɛɛ 2, 3 weeks ago, no, 3 weeks ma bɛɛ 2 weeks ago, ɛno nso so na yɛ kɔ sada saa, ɛna egya ɛtɔɔ bɔɔla kɛseɛ mu. Ɛna ɛnɛ ɛnura soso anɔda egya ɛkoro so kɔ siada asa atɔ bɔɔla kɛseɛ mu a, Sir John. Mebaakye o, meba o. Naano deɛ ne bɔɔla kɛseɛ mu. Ne bɔɔla kɛseɛ mu ɛno about bɛyɛ 10 shirts o. Sɛ hɔ no nnua paa dwa na ɔmo die, nti wopɛ nnua a yɛde bɔ dan so, nnua a kyerɛ sɛ yɛde biribiara no a, ɛ bɔɔla kɛseɛ na bɛba. Sɛ Sir John, nsuo ɛna meka a, woyi Sɔkɔban a Wood Village a, bɔɔla kɛseɛ na ɛwɔ hɔ. Woyi Sɔkɔban Wood Village a, bɔɔla kɛseɛ na ɛwɔ hɔ. Sɛ nnua a ɛmanfoɔ de bɔ ɔmo dan so bebree wɔ Asante mantam ha deɛ, dodoɔ no a, woyi Sɔkɔban a, bɔɔla kɛseɛ ɛna kyerɛ sɛ wobɛnya bi atɔ a, kyerɛ sɛ ɛ ɛ Sir John, a sɛ fam ɛmanfoɔ gyapadeɛ ase paa, Sir John. Abusuafoɔ, wo deɛ bɛyɛ Facebook page na kyɛ sɛ Sir John, wei deɛ kantamantodeɛ no bia o. Sir John, ɛnyɛ easy. Ɛkɔyɛ flames a egya ne wisie paa. Na Sir John, meka kyerɛ wo sɛ fire service foɔ gyina anɔpa yi nyina ɔmo da so dum gya. Ɛ yɛbɛbɔ fire service foɔ aba so. Ɛnura egya no hyɛ ase around bɛyɛ 10, 9:30 to 10. Wɔn agyina ɔmo nan so saa 24 hours. Me ne ɔkasa yi, ɔmo da so wɔ hɔ a ɔmo dum gya, Sir John. Na ɛma Ɔmo yɛ meba o, meba o, meba. Me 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 hwɛ, sɛ ɔhwɛ video no din a, na gya yi so nyinaa nkurɔfoɔ na ɛde ɔmo fo wɔ ewura gya yi mu yi ana ɔnyɛ fo Sir na John, at the point in time na ebi pɛ sɛ ɔmo wura gya mu kɔ yiyi ɔmo nneɛma. Hɛɛ. I'm telling you, enipa na ehyehyɛ ɔmo mu. Sir John, o sɛ No, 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 hwɛ, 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 wode hwɛ, hwɛ, hwɛ aberanteɛ wei, hwɛ na hwɛ ɔno baabi ogyina na ah na ada wɔn wura ma kɔyi nnua no afiri egya no mu a. Ebi mu wura ma kɔyi dua no bi because, Sir John, ebia na ebia na ɔmo biribi hyɛ hɔ. Ɔn sɛ nye na dua deɛ, woyɛ dɛ dua deɛ, woyɛ dɛ kɔbɔ dua so sɛ egya tɔ dua mu a esi a woso wokɔ akɔtwe afiri mu, ebia na ne sika bi hyɛ hɔ. Sir John, wɔhwɛ kaa, wɔhwɛ kaa wɔbɔ a, na n'adwene bom because obi wɔ hɔ a wakɔgye besia so, ɛna ɔde hyɛ afi ase akɔfɛ nnua sɛ ebi a kakra nkramanfoɔ ba bi to bi na. Ɔmo de akɔbɔ ɔmo da. Obi wɔ hɔ koraa nso so a, watua sika no, watua ne nnua no sika no ɛda hɔ dada. Sɛdeɛ meka no, te aseɛ? Yɛ obi wɔ hɔ a, o cement no, obi tumi kɔtɔ cement na ebi a ɔsɛ, o ma mentua ho sika bi a bɛyɛ, matɔ bɛyɛ 100 bags, mɛba bɛfa no ebi a March na January biribi asi saa na nnua no ɔmo yɛ no. Obi tumi hyia hɔ ka to ɔsɛ bi a ɛda si mɛba bɛfa, because aberante baako a na ɔne me kasa, ɔsɛ ne nnua a obi atua ho ka ato hɔ dada a kyerɛ sɛ de week mu ɔba abɛfa, ɛna gya atom sɛ ɛnyɛ ɔ. Mahu sɛ fire service fo gya ɛyi ɔmo ayi no, fire tender naba. Na ɛyi no, Awurade nya nso ɔmo twe wɔn, mo twe wɔn mo kyɛ sɛ adeɛ no koraa yɛ difficult so ɔmo bɛtumi koraa bɛn gya no koraa dum no ɛyi. Sɛ John, ɛyɛ edua o, edua nso, edua no bi so ɔkora chemicals kakra wɔ ho so ɔho, ɛna egya atom na etu ɛsɛ sɛ edua mu ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ fefe gya na egya nsa atom. Sɛ John, ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛne machines a ahye, machines a yɛde twa dua a, sɛ John, ahye. Sɛ John, nsi 2 weeks ago na ɛnyɛ nyan, but ɛnu adeɛ ne deɛ, sɛ John, nkurɔfoɔ ahwɛ agyapadeɛ. No wonder, no wonder sɛ nipa no nyinaa ɔmpɛ sɛ ɔmo nwura mu, ɔmo nwura gya nim na ɔmo kɔfa ɔmo nneɛma ne awerɛhosɛm. Nti ɛma nso hwɛ gya yi a, sɛdeɛ ɛyi wohyɛ hɔ nankasa, twa mfoni kakra ma yɛ yɛtiefo a wɔn wɔn a wɔhwɛ yɛ ɛwɔ yɛ Facebook page, wɔn a wɔtie on radio a wɔn nim Kwadaso bɔɔla kɛseɛ mu no, sɛn na structures no wɔasi ayɛ no, na ɛhɔ ne kɛseɛ no te sɛn? Because yɛ gya na mihu ne deɛ hɛ. Sɛ John, Kwadaso bɔɔla kɛseɛ mu deɛ, sɛ sɛnea edin no teɛ no, na yɛ bɔɔla sɛ woyi obi landfill site efiri hɔ a, those days baabi a na ɛso paa yɛ bɔɔla, Kwadaso bɔɔla kɛseɛ mu. Na in the course of time na enuafo yi hyɛ aseɛ sɛ ɔmo ba hɔ baako, mmienu, mmiɛnsa. Mene ɔkasa yi, ɔmo a ɔmo too nnua wɔ Kwadaso bɔɔla kɛseɛ mu, sɛ me ha m'ani a, sɛ John, ɔmo yɛ akɔ bɛɛ nipa bɛɛ ɔmo aboro 800, ɛne ɔmo workers a ɔmo ka ho. Eti ɔmo no ɛnte sɛ sɔkɔban a yɛde yɛ cement ɛne blocks anaa bricks ɛna esi dan no a nnua no gu baabi. Ɔmo de nnua ɛna ɔmo abobɔbobɔ, nti nnua no a ɔmo tɔn no nkyɛn nnua no ɛyɛ de ɛna ɔmo de abɔbɔ hyɛ hyɛ da ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo wɔ mu a ɔmo di ɔmo dwuma. Nti wobɛkɔ kɔ hɔ no a, ɛyɛ ɛɛ ɛɛ sawdust ne nneɛma nneɛma no deɛ, nti bi wɔ hɔ nso ɔmo process nnua no wɔ hɔ so ha, ɔmo process nnua no wɔ hɔ, ɛna ɔmo a ɔmo nso so tɔn nnua no ankasa a kyerɛ sɛ manfoɔ so ɛ ɛ ɛ ɛbɛtɔn kɔ ɛ ɛbɛtɔn ɛ ɛ ɛ ɛ ɛde kɔ. Eti saa na ɛhɔ na ɛhɔ n'ankasa ɛ ɛ structure no anaasɛ ɛhɔ n'ankasa situation no akɔyɛ. Ɛyɛ blocks bi ani hɔ, ɛyɛ nnua no a anaasɛ ntaabodan no a ɛna kyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ a ɛmanfoɔ di ɛmu dwuma. Na wonim wosi wosɛ ɛhɔ no akɔyɛ ɛ ɛ ɛ ɛyɛ concentrated area in terms of sɛ bi a yɛtɔn nnua no, other businesses fi soso wɔ hɔ. Ɔmo a wɔtɔn nadoa, ɔmo a wɔtɔn nadoa, ɔmo a wɔtɔn plywood. Na sɛ de unfortunately ɔmo a wɔtɔn plywood no mu bi no, obi wɔ hɔ a ɔno nso so ne shop no wɔ baabi a yɛtɔn nnua no direct. In fact, woyi ɛyɛ ɛdan yi a ɛyɛ ɛ ɛ blocks dan yi a wɔn asi ɛwɔ ɛkwan no ho a, ɛno no ne kora asɔre bi wɔ hɔ, ɛna sports ne other stuff, ɛna n'akyi sei no, ɛno nso yɛ ɔmo a wɔtotɔn plywood ne other stuff na ɔmo wɔ hɔ kakra na ɔmo wɔ hɔ no a, dodoɔ naa nso so abobɔ ɔmo shirt a ɔmo wɔ baabi a nnuatɔnfoɔ no ɛwɔ a ɛsɛ me no kasa yi, ebi mo nso so nneɛma ahye paa. Ebi sɛ John, saa na Kwadaso deɛ no ɛyɛ bɔla kɛseɛ, market no, new market no akɔyɛ. Nti yɛ Awurade Nyame abusua, wohwɛ yɛ Facebook a, awerɛhosɛm. Kwame Gabriel sɛ, "Oh my God, hey, Awurade Nyankopɔn, God have mercy." Na wohwɛ Evans Kwakye nso, Francisca Labi ɔse, "Ei God, too much fire, ɛyɛ serious, ɛyɛ dangerous papa." Na so wɔn susu sɛ deɛn na asi deɛ wɔdeɛ na ɛkɔ se fire no, ɛyɛ electrical anaasɛ adeɛ bɛkye no time bɛ? Okay, let's establish it. Time bɛ pɔt na egya no hyɛ aseɛ? Egya no hyɛ aseɛ around bɛyɛ 9:40 to 10. Oh. Ɛna egya no hyɛ aseɛ, yes sir John, ɛna egya no hyɛ aseɛ. In fact, that was the time a mɛmɛ tee gya no, egya atɔ Kwadaso. Maame nka ne saa because mɛmɛ duru hɔ around 10 lɛ. 10:30, 11 there about na ɛhyɛ, but mebisaeɛ no na ɔmo say around that time ɛna egya no hyɛ aseɛ. Sɛ hyɛ aseɛ earlier than that a, me report on based on information no me nyaeɛ a me kɔɔɛ eku like ɛmaa me kɔduru hɔ. Eti sɛ hyɛ aseɛ earlier than that deɛ a, na ɛnyɛ ɛnyɛ because na yɛ try ne yɛ try sɛ yɛbɛtumi ne fire service PRO adi nkɔmmɔ, me nua Peter Ade adi nkɔmmɔ, because ɔna yɛ in charge of the Ashanti Region. Yɛntumi nya hɔ nkɔfrɛ wei, nti na yɛ try sɛ yɛbɛnya no, but unfortunately yɛ try to get him, yɛnya nya no. Nti no yɛnya no a, I am sure sɛ yɛ we will be able to understand exactly what type. Ɛna ɔmo ankasa nso fa any update mmaa yɛ anɔpɛ yi. Ba wohyɛ abusuafoɔ hyɛ fire no sɛdeɛ esi teɛ ne ɛba so de to aso ma me na wie wɔ hɔ na woka sɛ time no na that was the issue, but Eti mekoduru hɔ no na yɛhwɛ nipa baabi a egya no hyeeɛ no, ɛnyɛ different, ɛ ɛ ɛ ɛnmu nwa bebree from deɛ ɛnora deɛ esi yɛ de meka 2 weeks ago. Baabi a egya tɔɔyɛ no, emu nwa bebree from baabi a ɛnora egya no ɛtɔɔyɛ. Na ɛnora deɛ no deɛ ma ne da nso no sɛ n sɛ meka kyerɛw sɛ 2 weeks ago egya no ɛsɛe bɛyɛ 10 to 11 shop set, but ɛnora deɛ no deɛ, Sir John, bɛyɛ 50, over 50 sheds deɛ. Huh? Sir John, ne nyinaa, I'm Over telling you, 50? over 50 sheds. Na yes. deɛ di kan Ne nyinaa. Deɛ di kan hyeeɛ no, ɔma develop hɔ no anaa? Ɔmo, in fact, the last time a me call yɛ no na ɔmo yɛ ɔmo ahyɛ ase, ɔmo bɔ yɛ, ɔmo bɔ hɔ ba. Yes, ɔmo bɔ sɛ ɔmo nnua na ɔmo yi so, eti nnua na ɛdi a na ɔmo ahyɛ aseɛ ɛde ɛ ɛ ɛyɛ hɔ adwuma. But Sir John, to establishing the cause of fire no, nokwasɛm ne sɛ last time deɛ na ɛhyɛ na manfoɔ ka sɛ ebi obi na ɛnoa n'aduane na ogyaa hɔ, na wei no saa na nkurɔfoɔ nso so ɛrekeka. Ebi nso so ɛreka sɛ electricity ebi nso dum sɔ no ɛna a strike yɛ a ama egya no ɛkyerɛ gaayɛ. Saa na nkurɔfoɔ no nso so keka. But Sir John, akɔyɛ yɛsɛ ne bibi yɛ sɛ fire service foɔ ne ɔmo a ɔmo yɛ nimdie egya emu no ɛbɛyɛ investigation na afei ɔmo amia hu the actual cause of fire. But Sir John, nkurɔfoɔ ahwɛ ɔmo agyapadeɛ. Nkurɔfoɔ ahwɛ mo agyapadeɛ, nkurɔfoɔ ahwɛ mo agyapadeɛ. Ei, Kwada so anyɛ me ne wa na ayi last year yɛkɔɔ ayi Kwada so market yi. Me ne wa na kɔɛ. Ɛhɔ ɛno so egya too mu a ɛ ɛ yɛ yɛkɔ ɛmɛ ne wɔn na kɔɛ, Sir John. Mekae paa, mekae paa. Ɛna the same spot na, okay, wei ni yɛ different different. Wei ni yɛ wood a Kwada so market no nko. Nko na wei yɛ wei yɛ wood market no so a wɔ wood market no ɛwɔ bɔɔla kɛseɛ mu no. But ɛwɔ the same spot, the same market, within about 2-3 weeks yà record two fires ɛwɔ hɔ. Two fires, yes. Yak yak. Two fires. Yak. Two fires. Yak, mpanyinfoɔ mo. Sir John, ɛ ɛ ɛ ɛ mpanyinfoɔ mo ɛ bɛn ɛ hɔ fire tender no na wɔhwɛ nsesi a live na Facebook page. Fire personnel na wɔn nso wɔn twe wɔn ahoma no atwe saa, atwe fa fam saa. Ɛba sɛ yi a na egya ho nkɔmɔdie no mese yi ɛyɛ a na mehwɛ investment a ɛwɔ sɛ ɛkɔm ɛkɔ fire, egya ambulance. Yes, ɛyɛ Nana Ado baeɛ watotɔ ambulance yi biara, fine, but I think that ɛwɔ sɛ aban yi aba yi ɔde n'ani ɛkɔ investment yɛde bɛkɔ fire service, because masa wohwɛ bɛnaano ɛyi Los Angeles egya yi koraa no a, aborɔfo yi di ano mo de ɛyi helicopter ne ɛyi drones ɛ ɛ ɛkɔ fire no koraa na ɛyɛ difficult. Yɛ deɛ Nyankopɔn deɛ ɔbɔ ɛho ban o, hɛɛ, na Nyankopɔn bi yɛ ho wode hyɛ paa hyɛ kwan a yɛfa so a yɛtwe adeɛ nam fam saa na ɛtwe mpɛ. Hwɛ, wɔtwe na ɛtwe no, wɔtwe na ɛtwe no, dabɛn no ama so na akɔ wiem na atumi adum gya yi oh. Mɛsɛ sɛ ɔmo fire service fɔ ɛyɛ ɔmo nan so saa from ɛnu anadwo no abɛsi na anɔpa yi ɔmo yɛ ne nsuo asa nipa na anɔpa yi koraa deɛ na ɔwɔ sɛ ɔmo ba ɛyɛ Kwada so n sɛ overhead na se ofiri Kwada so dwom hɔ ɔba na se bi apɛ sɛ ɔsa kɔ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ ɛsuɛbo a wobɛfo overhead na se ɛhɔ no hydrant bi wɔ hɔ, ɛhɔ na egya ɔmo ba yɛ a ɔmo ɛbɛti nsuo ɔmo asa akɔ na ɔmo akɔtoa ɛyɛ. Deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ no ɔmo ayɛ. In fact, yɛn nyinaa no, Ghanafoɔ, sɛdeɛ yɛ ana tɔ da bi a yɛsi sɔpa fire service foɔ no, ɛyɛ a yɛmfa yɛn ahoɔden soso nkom ne yɛn koma wɔn mo, because ɔmo brɛ. I'm telling you, ɔmo brɛ o. Look at that, wode hwɛ video yi dii kwan a ɔmo fa so ɔmo bɛ so ɔmo dum gya yi. Saa gya wei Yɛmfa nsuo ne nam ano o, nka drone anaasɛ ɛyi helicopter bi nam wiem saa ɛna yɛ nsuo no yɛ pu yɛ, you get it? I mean, daba saa ba wei amanfoɔ agyapadeɛ, within few minutes na ɛni nyinaa ɛkɔ. Ɛna wɔhwɛ yi, nipa yɛ adwuma wɔ hɔ a, Evans wɔka kyerɛ yi, Evans, na menya wo na wo ba a wobɛduru aba bɔ ma ma ho nyɛ ha wɔ fie. Why ma ho nyɛ ha? Wɔwie assignment yɛ fast pɛ convoy bi na nfa mbrɛ studio. Mɛba sisi a. Meda ase, thank you very much. Abusua, me nua William Evans Nkum ɛna wotee ne nka no.